ne wabusua no ne kasa ene ye pese ye te wonne ene wa desrede ya wo de beto dwaba ma Phelimon ma ye hu se adana accident no esi ye no ede ne koso anopa no de ne koso akofim se muduru ho na esi sen ma ye ntie o macho mera da kunye se o platforms macho assembly esi be fomu emremo hello Phelimon. Yes ma'am. Ha inti to aso kama me esi da bendi ne sika ni nyina ma me Esi last year to 2nd December na atenisi ede me pesa wo ka ni nyina Phelimon me brain inti ka ni nyina de na si ye mu ko hene de na wo ya we ni ko si ye free ho me pa cho ka ni nyina kimpacho di sinya de yeko ye jo kono si master kasema pali mwenzi lefa kumano juice no mwenshi bi ana free abonten so sumi nsa ebe sheo mundi mwenshi bi munya na kuma da hospital na Phelimon uko school ewo hene di enti na o school ni na ukoye carpentry adwuma no wasua bi da Pacho uko school just my senior Pacho Mamika baby no 15th November si me marenze mama baby ona na share so we na asi me marenze me yedma kakana ibe school like makwaya juma kakana ibe school na auto provision support school mini nyaba nua ba na oye ata no sem ye ntafo Pacho sa be na wo kodi na carpenter adwuma wasua bi da Pacho de nsia bi da sua bi da but na wo pese on ne koye se de wasi aka no na ye bie school a wanya bibi nti na wo de koye okay nti wani ti ye no ehene na wo na de na esie wani ti ye no many things na mo hospital no the almost come na men say like men feel some the almost come na die ntia acho ni kamechi kamechi she won mechi kan no mo da confanoche for how long e then no mu yi wo ba fie acho bitmen wo confanoche ye do ko ho no wo da ho for how long na edi enti na omu yi wo ba ye wa bra na wo ho nto wo acho me da o tedi na enti omu yi ba ya da na mo nto me se ni nyenye kana edi ba ye surgery se mo ba na mo benya skana mo ba ye surgery na ye sign de waba acha enti say school enanka wo kọ wo ka wo mo a me gidi se so na wo fa na ya wo ko mo mbetwere no ana acha enti enu nti na wo kọ akọpe school wo kọ ye adwuma na wanya ska na de beko ya say no wo da ho no wo te ho a ana wo da ho a eya na ede na ba wutim de na wo dwendwene ho how do you feel? Okay. Yeah, me feel sad. You walk around. You know, something okay, ebi wa na se wo se what school for no ya na bi ba ho. Acha. Sure, se wo na school for no so a like wo ye den like say. Mo dia like me mo kwa na me bi ana me coach school me no asi akonshire ya platumo kwen Ha eyasem menim se wo papa ehun fa no
na ɛna no so na wo ka kyerɛ me sɛ ebi okra na wo yɛ ohun yi na sɛ bibi sɛ wo ho a wo hu no me pa kyɛw ka kyerɛ me wo nam ni ntimachine buya na wo don sa camera na ntuno efi kimi nan be simi yemu wo don sa camera na ntinti enu nti ikuku kura like ni Johnson kura mi menim sɛ wo papa enti mame bisa we na den kakra sɛ wo yɛ abranteɛ na wankasa wotumi ɛyɛ wo bibia bi na ɛnyɛ asoɔden bi na akɔyɛ ɛnyɛ mfekubɔ enti na wo fra bronsan so bɛhwe wo na wo pɛ wo daakye wo peska na ye bie school a wode atoto provisions ne wo nua ba ataa no ɛde akɔ school na bribi sei akɔ wo deɛ di nkan ne sɛ na wo pɛ sɛ wo yɛ deɛn in future adwuma bɛn na wo pɛ sɛ wo yɛ I'm say like I wanted to be a police. Wo pɛ sɛ wo yɛ police? Yeah, I see. Oh, police for mote. Oso wanyini a na nko pɛ sɛ like owie school anyi wanyini a owie school a na adwuma esi n'ani so ɛyɛ sɛ ɔbɛyɛ police. But enne ni ato ni sɛ yɛ amoa no a osidan ɛbɛyɛ police osidan ma ne dream ɛyɛ reality sɛ ne dream no ɛbɛyɛ reality a agye sɛ yɛn nyinaa yɛ boa no na ɔsɔre gyina ne nan so ebie mu na ɛna no na o maame a ɛyɛ na ɔpepa ɔho ne ade no na ɔka sɛ ebi a woni ne di nkɔmɔ a ubisa ne sɛ enti wo betumi anantini nkɔmɔ bɛn na ɛyɛ na wotan ne die make myself to young and see. Walk out and say, I know, na first and so on one day no ube toilet a one na wo call ube junso we you be ma wa junso na year 18 years na obi yes ade na emma wo no e how pa mo na afere wo ya semo ena no we kan sembi na merehoi wo se anadwo ena usu na o papa na aka so o papa yare nti no to de bia ya me pesa wo ka kire me ajo papa yi you on a pan area and the thing is from man area na possible when you da na usu papa da ena usu but awiane anopa na owo wo nchen ne de ne health ni nti eya na mpese wo besu am ono so raho asem sese ya hwefo ne yetiefo nyina etie wona wo hwe wona wo ntie nso etie wo ya ka kire mo se china ya no si wo program ne so a ya wie e de asem ena wo ka kire wo mo ene ne china se be ya yensa ebetumi aka wo sika no you catch it for thing so to pay bill be binya my India friend children of me so and so I say you are sending me a combe show and come they was sending you on shema be down so we catch it people so one obia kakra obia be di aboa ne bia no onyame emma ho ne amane ne so we bia ento ewa brabo mu the kasa no ewo form but I know say you understand the situation no enti Phelimon ata ye bonya mempaye se wonu so betimi asori ananti bi acha wo say gidie acha okay gidie no so ebeye ho sa ede ama wate enti ensu eni areho na mebo se wonua kakra ataba won chene a ka oba won chene a eya na because no okasa woni ne bibia mo ko mo ba school mo class ba ko oti na chi ni ade oba won chene a how eya na ahote wo sen
so bani nkyɛn a esi na wo ebi kɔpɛ ɛsɛ na ebi a mene na ɛkɔ nse deɛ ɔkɔ baabi a ɔno nko ara na ɛkɔ. Ɛyɛ asɛm but yɛgye yɛnya nkrompɔn ɛde sɛ biribi abɛyɛ fine. Why? Ɛfiri wɔkyena ɛkɔ no deɛ yɛnim sɛ Yehowa nti yɛbɛnya good news ɛde ama wo. Why? Meda sɛ ɛno nti ɛnɛ na mepɛ sɛ mɔte atapani ɛnka nea a ɔno nti yɛakasa bɛɛ ɛnna kakra bi mu nie no nti wate no nka ne dabrɛ mu no ɛnyɛ wote ne ne sɛdeɛ wɔsi kasa a obi anka nkyerɛ wo sɛ ne dabrɛ mu ɛne ne tirebea mu ɛnyɛ. Agria? ɛnɛ deɛ ne no wohu sɛ abɔ